Hello, my Deshe, Ayamo Deshe, if you're Jim for Ankra, ye share BM. Emra Yaretwa Yakwantu, Yatuni ding say, Wa brabo mo nije, ene senya weniso, ewa obreya uboyi. Nena etoso Awotw3, yembo taine se, yebema modern na apɔw-mu-teɛteɛ. Ehia yen ene yemu ahoɔden so yebema ehia yen ene sɛnea yɛdwene fa ne yedi kan apɔw-mu-teɛteɛ ene den na wɔreyɛ wɔ apɔw-mu-teɛteɛ ene dɔnhwere wahe ena wode dai ti asese sɛ woda eno nkyerɛ sɛ wɔresɛe Bere sɛ woda yie a ɛkyerɛ sɛ wotumi nya adwene a emu da hɔ na wode adwene na watumi atu anabon a ɛbɛma wo mpuntu wɔ wankasa wabrabom ɛnɛ ɛsɛ sɛ wonantew kakra watena se kakra a eye menim sɛ wim asakra kakra de nanso sani eti biara bɔ mmɔden sɛ ene wobɛma w'apɔw-mu-teɛteɛ ho ahia eyi kyerɛ sɛ wobɛnantew kakra sɛ wobɛfa bɔɔlo po na wabɔ na wama wo nsa akɔ aba bɛyɛ sima dubi eye ɛma wo koma eye ma wo nipadua na yɛnhwɛ sɛ ba sɛ wankasa sɛnea watenka enso te ɛwɔ wo mu nso a den na wɔreyɛ menua ɛtɔ da bi a eye sɛ wobɛkɔ baabi a nwura wɔ na wayi wo mpɔboa na watietie nwura ne so kakra na watenka sɛnea nwura ne ewurawura wo nantem fa wobetumi ada hokom dayaya da wachi na hwe murunkum a ɔbɔ adeɛ de ama yɛn sɛnea etu na monfa na yɛkom na da hɔ na hwe ɔbɔ adeɛ ne nsa no nnwuma ebetumi nso yaba sɛ wobetumi akɔtena baabi a nsu wɔ nsu a etwamu na wahwɛ sɛnea nsu etwamu fa sɛnea edu ɔbɔ ho a etwamu fa na wanya mmere ama wankasa umu sɛnea wote nkafa da bɛn na wotena ase kom a utie sɛnea wo koma kora ɛbɔfa da bɛn na wotena ase kom a wankasa bɛyɛ sima du ɛnɛ yɛ akwantu yɛ a yɛtu yi se yɛde rehwehwɛ yɛn anigye ene yɛ abrabɔ a yɛni so no mi se da ɛtɔ so ya Awotw3 yi mereka akyerɛ wo se ma wo w'apɔw-mu-teɛteɛ ene wo mu sɛnea watenka ɛte no ma ɛho hia numunsu ne numunsu tumpan bɛyɛ abien ana abiesa na ɛnhohoro wankasa wanhohra no ho yie ma wo ene botaye esi yeni so emra yeretu ya akwantu yi mise apɔw-mu-teɛteɛ ene wo mu ahoɔden no yeresi nipi ni ahyɛ ne kana sɛ ɛho hia sɛ wobetu anamon ɛwɔ w'apɔw-mu-teɛteɛ eyi yɛ modɔfo efiagyemfo ankra merekae wɔ sɛ wobɛda kakra sɔre nantew kakra kɔ na te w'apɔw-mu-teɛteɛ ho nka merekae wɔ kɛkɛ ma yɛnhyia da a ɛtɔ so akoro ɛwɔ yɛ akwantu yi mu makram